nsuo mu toilet. Àwọn dan na atwa ho ahyia no. Stores. Toilet no ball ani o. Ball ano. So toilet nipa koso. So toilet nipa koso. Efie. Enso na abu bebree stores ene kuso. Hwɛ. Baabi a nneɛma bi gu. So emu akosisi so. Na wɔn de akɔ nkurɔfoɔ fie. Oh. Jamasi man. Ehia mmoa. Jamasi hia mmoa pa. Sɛ wɔn ayɛ bi ama nkaasefo a, yɛsrɛ mpanimfoɔ mommra ɛmɛyɛ bi. Yɛsrɛ mo a wohwɛ toilet wi a. Sɛ wohoɔ bi firi baabi ba, na ɔpɛ baabi agya ne nan ne sɛ ɔba so a, wosusu sɛ ɔkɔ adeɛ na wɔkɔka. Na sɛnte a ɛbɛgye no ho a ɔde bɛkɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa.